AHENKAN933FM Tete Wobi kan Tete Wobi chere said da a twem na o twem no yetena ase na yehwe anansem na yenwi na yesan eka kire mu se ne yebesan so ba beto aso no yesin konwa empanifo ewo efi hanom sei yede anansem no ho nkomo na yehwe no na o twem no yesan so de abrem ye to aso ene na said na otwa etwam no na yehwe yesi eden krampo ani anansema mpanifo chechire mu akire yen anansema bia efie na bose ani eso emfaso mpanifo chechire yen ene yebekọ echi kakra na yakwa kohwe na eduru abi nso a ene yewo anansema ni bi wo no ewo efie anum sei broni be ka se story yewo bi ho anum sei yebeto na yewia yefemu aba na mu asiefo amonso mu tie no ya mamokwan mama be mu na mo so ma kire Madrin ewo sa anansema yebetu ofi anum sei no tabre me senbre no me ko studio bi na me ne me mpanifo akwakodi enkomo abusuafo me modwo mama kwa ba ya de na bisi tu na bacho mo tse yeduto yede erade ase enenso yeda foforo Nyankopon de ache yen obo ade adawo ma wahwe so a yeti anum sei ya katamada bodwuma muja edi efurusani de na che se wakan yen so aka ati asefo ho enye obi ana yede enya ne sa enti ene se asanso ehia wa hanum si a yemfa asida ema otwedia ampon no leba so mo hwene mame enti no said na otwetwem no na yehwe anansem na yese anansem krampo eyeden no ebekọchi na yatoto adwen kakra de afa ho na tiefo obi ebia ene obi tie yen na otwetwem no nipa no anya daje amfa ntie yen ne na wotie yen ebebrobro so kakra na yifiri honom a bebi edu yen na yato aso na yanansem ene yewo fi anum si na yebeto no so no yede ato aso enti mehyasie no ma menhyasie emfemfiri nana dakwa honom na dakwa odu na otwetwem no na yehwe anansem yebrobro so bia chechi mu ase de nansem tie ne bose ne so mfaso nyina yen preprechi kakra bi enchre tiefo na fe yemfa de aka honom no so ento homo so otu me dase asana mekoso no mechia ahenkan FM tiefo nyina won do Tete Wobi ka na eduru me nda bia wo se bre editie no Nyankopon hira wo onkoso ntie na otwetwem ne kasafa na sesem na ye kire se anansem no nkasa kire se eye ye nananom nyansa kwan so ahyehye agudie ahye na agudie kwan so de ato aman se yemfa ensua abrabo mu papa ene bone nti anansem nkasa de kan se eye ensem a nananom nam nyansa kwan so ahyehye na agudie kwan so de aman se yemfa ensua eye abrabo mu papa ene bone a ewum eno ne anansem no ntrase a na otwetwem ye kan eno achi no so ye bisa se anansem kwa na bose ne sen de hyase ema ye kan bi kan ya kodu se kokwa nanse trase se opese anansem no eye ne dia nti okonyankopon ho se opese oje eye na basem no da no so no edu ne din so anansem nti nyankopon ma no dwuma bi so oni eye onfa aboa onini mobro ne Mwetia emra no sibo enti ananso gitum so obeye ampa so do se eye oyo de saa emoyi a ohunhu nyina ba Nyankopon anim was ade a wayi de asomani enti eye Nyankopon abasem no ye de bema na abeye anansesem enti saa na otwetwem no ye bobrobro so bia ebedui nti na obisa mia de wo hono no na mi busa wa na de ho no no na offer eja
fa etifo ekochi kakra bi na otwetwe mu no na me kan say yemfa de o yenim no nto aso de minim ni say anansesem ya ade bi a ye nananom de mmoa ene toto enipa suban ho say nipa suban ti say ye hwe say bi say ne mmoa suti a etimi de nipa toto ho sa na mpanifo ede toto ho nti say suban bi a wo mu no say ye ne aboa sa aje say suban ne nye e hwe na osisan ti nipa bosie ene ni suban ena anansesem so ye nananom de etoto ho di ebeni ade fraye nwin to ho fefa eno na titi abeye yeso a yeso yehu a ekan a ema yehu se esese yeyewe anati yefiriwe ho ne yeyewe se meeting a chen yo yeda masipa ne mo chechiri mo de ma etifo ye na wohwe a etwa mu no sede na enema ekoye ebia na afina utie yen hanum se eye ahenkan 93.3 FM Tete Wobi kan Tete Wobi ekire na ye hwe anansem no sede ye ananka hihye anansem no krampo no anansem no ye hye anansem a ye wo mfitiase ye wo fimfin ana ye wo na wie ye nso den ewo ehonum na ene no ye beto anansem no bi ntino ye wie a ye to anansem no wie a ye to na mu no mubehu ba bia anansem no mfitiase mfimfin no ana sede na wie ye nyina kra etie sede ya nanka ye giso no sabre obi tie yen onima na nsem no so o hya ase kra mpa asembembo na oni nkan enka emfa hya ase eno kra no eye obi din nenso ena wutie nyame aye wadom odi ofidi ato ahenkan 93.3 FM a wutie Tete Wobi kan Tete Wobi kire die ye be kirew sede ye to anansesem a ye hya ase ana ye du mfimfin po as ensem a ye kan ho no ma ne be wie so mpo a ensem ana ya ye kan ewo anansesem mu na wa wutie no so odi bi ato kotodwemu na da kyan kwama bi no nso wotimi dia kire enhyirima se de yenso esia no si ya ye kire enhyirima no nso no enti me se be me ko nana ko ho no biom nana kwa Otuo ya na yesi anansesem ewo emma anansesem ma anansesem ma no omo ne himfo Otuo be da se kase anansem wo ma eye nokore isan se se ne dua bia won kora bata no sanso na ama ma ne ye dua no sanso na anansem so wo enema eka ho ma ne anansesem sanso yentimi nkase anasepe ele ne beto anansesem nti ye kase anansem ma eye emoa ni enipa din a edi dwuma wa anansesem mu na ewo mtitiriu na ya na ye de moa ena edi dwuma wa anansesem sanse okoka kiro okogbo obi din si wa adwuma na enemremu sebe ka frache enemremu obehu se abedane ade bia abeba tanipa saa din kro no ho nti mpempi no ye de emoa aye no on tifie ni wura mu no ena eye anansem ma no ma eye pepepe nti ye kasa anansem ma edoso ya abo bi ti se okraman ya anansem ba ya abo bi ti se aginamoa ya abo bi ti se osono ya abo bi ti se otwe osebo ni abami nipa bi se abrewa sa niam nipa ma bo hun din na mo ma bo hun din nyina ye mo a na se niam asa na se mani bi no isan se enye amoa pe nipa ene mo a ewiase sitremu na kasa no yen na ye wo mu no sa pepepe ye mo enua eni nipa ye wo mu no omo na ye de eka ye de omo ye anansem man se dia ananse no ekoye na nanka okache nyankopon se opese onya ewiase nyansa nyina no enu ntino timbuza na organize ne anansem no eye nyansa sem no yesi eba be anansem no enu ntino yesi ewiase ne ewu mu nyina no so no abe anansem ma eye na ba be anansem ma no na anansem ba bia nso esubi a ekura ewa anansem mu ayede to yen dada abrabon sebe ka faje se bob se bia anansi kokuruku a anan ye wanansi kokuruku na ye wanansi enipa pi ni nim se ye wanansi kokuruku se anansi mu ye ka se anansi kokuruku a na ye ka otwedi amponyankopon ho asem ana se ne ye nyina nso ni mu no onyankopon ye obi a oye obo ade ono bo wiase enimu ne ma nyina nti untimi nkwatinu enye bibia se ne ka ka se yensan kukuruguti hu mopon nti ye wanansi kukuruku a ye nyankopon twedi amponyankopon
ni suni bi ni se ono bo ade owo odo owo tema owo ayemie ohwe bia so ti su a ewo onyankopon kokuruku ananas kokuruku no ho no bi ni se ne ma bobo yi odo obo ade tema ohwesofo a ohwe obia wo wiase nyina den eso kan anansi kokuruku obi wo fie obi na dwe be ni se ase anansi a oso dabi se na medi kan se asana ebenya anansesem no na nyankopon abasem aye nyankopon asebada nyansasem enti anansetimi ye dwuma nyankopon de share nsa se ansana yedidi na ma no se anansesem no ewie na fe ntimi nka se nyankopon kokuruku ewa anansesem enti na wo se edi mi bata kokuruku no ho na se kokuru anansi kokuruku nyankopon kokuruku ne ye nyina na abehu se nyankopon ene ye kana asem enti ne wo anansi ene wo anansi kokuruku enti obviously wo so no ene ye wo so no edanse enya wo so no bia na ye wo so no oso no buo mu no oba o nwane so obi ba o be den obi dwane enti nipa ngasa kwa so yo mu ni di so obia ne boban obia ne obetunyaye enti anansi kokuruku ne de ye kan Nyankopon twedi ampon a obo osoro ene asase ofa eti ye fi onu mu a ye fi anansi kokuruku onu mu no ansa kra no se ye ba benya kwaku anansi ankasa so wo ho no kwaku anansi nankasa no wo ho kwaku anansi no e wo ho ene Nyankopon ankasa nso wo ho se obi pese okoye pese ye be fre no honabo a aji se okoye MP anazo okoye assemblyman se wonkoye assemblyman yendimi fre honabo ndi bra kwaku anansi opese odi ni din beto anansi sem no ya kwaku anansi no wo ho mu ne Nyankopon so wo ho ne Nyankopon asem no ne ye fre Nyankopon sem ti Nyankopon asem sana ne ye fre no ti bra kwaku anansi ka se o nyame din pese me di to sa o Nyankopon sem no so no o mani o kire ne niam bi se koye so otumi koye ne yie di a ene edin no me sana de wudin atoso nti otumi koye ye no ene me ono so ye fre no anansi sem ati ye yi Nyankopon di ni fre so nti na chese Nyankopon atumi aye ono nansi na atumi aye sade a na esi edi Nyankopon ye kokuruko na Nyankopon na edi ye tumi nti ono Nyankopon no ono no wo tumi anansi sem no ono na ye ne dia nti so abe ya anansi sem no die dia ene ne be fre anansi kokuruko chese anansi mu kese nti ne ma ansana kwaku anansi nankasa na ko Nyankopon ni ne die no aba abetoa so ne se Nyankopon de wuntimi enkwati no nso enye bibi biara ewo ewiase ena empenifo krampo no ana say nananom krampo egu ensa omode ekire esro ansa na omode bi egu asase so kranso omode bi so ayeden akan omo ano ahenkan 93.3 FM Tete Wobi kan Tete Wobi ekire ene yebre no ene kwankoni asenso ntino yebekọ no mo na ifri kwankoni ase a yebehwe ye story na sana tifo mu so mabem na dakwa otuo na yehwe abo bi se adanko na se owonansemu a abo adanko owonansemu a se na ni su ne ban etie na se bia yebetimi akasem de afa no ho owonansemu yo abo na adanko ngasa se kan ho asem owonansemu a ogina ho ma nema miensa oye badwenba ana osanso nyansafo e obi odwen na ye obi onyansani obi ono ma asem no to ho no ma ape na odi humu aya esefata ama obi on so aso kodwen ho kakra ansa na odi abanti nyansafo no badwen ba no so ye ketua bi dantem afi de to so miensa wo adanko no se ne ho ye ha enti se de adanko eto na nsem a na ye pese ye kire se onipa na ye ni susunu no odwen onimnyansa na afi nso owa ho hare se bia ye bisa bibia se ye ko nyina ko school yi e boy timi bisa asem bi obozo obi wa onim na mum ahohare na nye den eni ho e wo so to ne bo ase ansa na okay e we yanti ma menka sa bre na de no ho ha no aja ko ho ha sadanko na se wode woja ho dadaada ana nantie mu kura no ye nam a obi onu ma ne nantie ne contentem aja ko ho ha se aboa adanko akwede oye badwin bo we de ne seso ne adanko pepepe
na ɛsɛ yɛkyerɛ sɛ adanko adwene kita no ne nyansa ɔwɔ ɛne ne ho na ho hare a ɛyɛ esu kita no onipa nso anya bi na enipa nso anya bi sabre wo fie na wotie yɛn a sɛ ye wo fie na wotie yɛn na ye to anansesɛm ana empo sɛ ye di fie nkomo mpo na sɛ ye de wototo adanko ho a ene yɛn nkomo ye di e wɔ hanom sie no ebe mo hu sɛ ye kan wasɛm sɛ oyɛ adanko a na yɛ sɛ obi a oyɛ badwema na sɛ oyɛ nyansani a ye kasɛm to hɔ no ma asɛm na no na empofiri mu na no utimi ema adwen ɛwɔ hɔ no mu yɛtimi defa enti sɛ yɛka sɛ obi ɛyɛ adanko ɛwɔ na nsɛm mu a na sɛ wo fie na wotie yɛn a wo saa nipa no sɛ yɛka sɛ woyɛ adanko a ɛwɔ na nsɛm mu a na wo nso usu ɛne obɔbrɛ ana mpanifoɔ ɛde ma wo ɛwɔ ahenkan 93.3 FM so no enti ɛnɛ yɛsua adeɛ paa ɛwɔ efie ha no mu sɛ enti sɛ afei na do afidi ato anum sɛ a onfom yɛ kra hanom sɛ yɛ ahenkan 93.3 FM ofa hello sɛ obi ya kyekyedeɛ yɛsɛ yo ya tena se yɛ to na sesɛm na yɛde obi su akwakɔma akyekyedeɛ a saa anipa no ɔno nso no ne su ne ban sɛ yɛka yɛde akyekyedeɛ to na sɛ ne yɛka akyekyedeɛ pɛ na ɛma yɛhu ɔno nso onim nyansa papapapa yɛabo a onim nyansa ni bibia no no ɔyɛ ne bɔkɔɔ na afei nso times akyekyedeɛ nipa toto akyekyedeɛ sɛ ɔmpɛne ho asɛm ɔno ɔmpɛne ho asɛm tam bia ɔyɛ kum onyanya abɔnkye akyekyedeɛ yɛ nyaa nti sɛ yɛde nipa yɛde to na nsɛm anaasɛ yɛka asɛm bi na obi wɔ hɔ no mo ne yɛka sɛ asɛm ɔyɛ ɔtwe deɛ hu sɛ asɛ wayɛ sɛ akyekyedeɛ no ne bibia nyaa bibia mfa bibia kɔ ne nyaa ɛna afei ɔno nso akyekyedeɛ ayɛ aboa bi a ɔdwen paa ɔno nso dwen kɔ akyiri ti sa danko ɔne adanko ne yɛtaa de ɔm toto saa ne mmoa no ho ɔmo dwen adanko deɛ ne ho ɔha tea akyekyedeɛ nso nyansa nso ɔno nso nim bi papa ɔno nso yɛde akyekyedeɛ yɛde wototo akyekyedeɛ sɛ woyɛ obi a wonim nyansa ne metumi akyerɛ no sɛ woyɛ akyekyedeɛ deɛ na sɛ woyɛ obi a wonim nyansa wonya obi so sɛ wonya nso a yɛ na edura bi a na mpempe no yɛ na adwene mu so yɛ nyasa yɛ na edura bi a na ha dwen kakra enti sɛ wo ne obi ɛwɔ fie anaa sɛ wo ne mpanifo wɔ fie na sɛ ɔhwɛ odin na ɔsɛ hwɛ deɛ ɔkyerɛ wode wayɛ sɛ adanko no hwɛ wo so ne ɔbɔbrɛ nti ɛma nipa no ɛde ka sa wahu ɔyɛ pani wahu sɛdeɛ woteɛ ɛti na ɛma wo ka sa na sɛ woyɛ nyanso a na sɛ yɛnyɛ ka sɛ wode wayɛ sɛ akyekyedeɛ a hwɛ wo nso wo su ɛne ɔbɔbrɛ ɛnti a ɛma yɛfrɛ wo akyekyedeɛ ɛwɔ fie hɔ nom no na yɛwie na sɛ yɛba aboa ɔtwe so a nanada kwa to ɔtwe mpanimfoɔ ka kasa bi sɛ mpanimfoɔ taa ka kasa bi sɛ ɔmmɔborɔ sɛ ɔtwe ɔtwe agyanka nti yɛde ne sunu mmienu nyinaa to dwa ɔtwe a aboa ogyina hɔ ma obi a yɛ mmɔborɔwa anaasɛ agyanka mpɛne ho asɛm nti ɔhu sɛ anyanka no ankasa papapaa no deɛ biribi a wɔyɛ din ɔtwe wɔ ho ɛnyɛ nyanka no yɛwɔ ne na yi bi no but wate dɛ meka no ase nyanka paa no deɛ tete nyanka no deɛ wohu no pɛ a abranti ababa wei deɛ agyanka papa no bi ni na neefo deɛ ɔmo deɛ no deɛ agyanka te sɛ bɛkafa kyɛ kraman no bi no no deɛ ɛnyɛ no bi ne yɛka wasɛm nti ɔtwe aboa a ɔyɛ mmɔborɔwa ɛdini gyina hɔ mmɔborɔwa ɛdini gyina hɔ mma agyanka aboa ɔtwe nti sɛ wowɔ fie na mpanifoɔ wo nananom ɛhwɛ odin na ɔmo ka kyerɛ sɛ wo deɛ wayɛ sɛ ɔtwe a na ɛwɔ sɛ ɔwo nso wohu baabi a wobɔberɛ ɛfie a ɛba na wo deɛ wayɛ sɛ woyɛ agyanka a ɔmpɛ wo ho asɛm ɛna sɛ woyɛ ɔtwe agyanka ahenkan 93.3 FM Tete Wobi ka Tete Wobi akyerɛ ɛnɛ yɛhwɛ anansesɛm ɛne ɛmmoa a yɛde ɔmo to ananse ɔmo su ɛne ɔmo ban na sɛ ɔmpo no wɔ fie ne yɛfrɛ wo saa mmoa yi bi kura mpo na sɛn anabi a wo nso bɛhu no de afa saa bere yi aba akasima baako na nonum abɔ ade apɛ mu yɛbɛkɔ akwankwan nu ase aba na yɛba a yɛde anansesɛm ni bɛto dwa
na emu nsɛm na ewo mu no so ne yetu wi a mo tie fo mo so mabem na mo de madwon kyerɛ aba. Identify your station. AHENKAN933 FM. Okay. Identify your station. AHENKAN933 FM. Okay. It is out to
Identify your station. AHENKAN933 FM. Okay. I am Adio. Ye fra kwankwan nya sia ba o yaba ene taxi driver samu ba hanum say mo ye mo wate moni ate moni afinso ene mihu adepamfo bebe se numi o ma niji papa Mr. Bin wonu nkofo ene mu share ha num se mo ya adepa ya minhra mu ene mo ma kwankoni ase eye de papa AHENKAN933 FM Sabri if kwankoni ase aba ya sanso atena se yaji nkonwa na ya sanso esi nkonwa nene ensefu no na ni fita ensefu eni ye fufu no ye fita na ni ye fita pa ensefu ye kasa ensefu a na ye pa ye ensan eni na huru a ye fita no nene na ye hwehwe ensan no gukura no mu a obi akono akogye ne de se de da me kasa se komodo se de continue for ensan mienu ni di no Enti ene se de bra nursing edin bepre ho eye na no ene efianum se ye fi kwankwan ase aye baaye no bra nursing ana wowa ebo na no ewo ahenkan 93.3 FM sabre ye benin no meko studio B na yakwa kotie ya na yeseme ewo no mu ene no na yafemu efutuo na yewi a etiefo mo nso mabem na mode madwonkyere aba enti mame enko ofa hono na on fire na nsema ewo ho no ne no entudwa emaye ofa yo Otuo Acheampong idase ye o man anantisema na ya mi ye to de akire mo na ya dwen ho no efa maami bi a one ne mbatu kwan na mo mienti biribi maami bi ne ni ba abayo atu kwan ko tena kuro bi so di mfie be ya duasa ne akire na onfamu mbakrum onfamu mani krum ko tena ho chei oko na ne maami ho na ne papa ho o tena kura ne se chei nyini wo ma bebre kan ne ma ho anche oti ho no se na ne maami ewu a oni mu ho hwe ni maami ewu ni papa su esan se kromo fo nso e ma ne wo ho nti o mo so pe maami na tem di maami man su mamu wa su mranti esu okro no mu e na ohia kasa wo kromo nso di atumpan e bo maami ne mrane e frefre no na abayo woni mu ho hwe debi oti ni fie dua kase bi ase a obesa no ma bi abesi ho anoma no de anoma ni suya asembe na anoma yi asembe na opeso okan ye akoye mami nti ase ne mai tete ne ho ewomu dako na oti ho na adanko besra no ti adanko besra no na oti ho no si adanko mami nkase mi kiro be na wotwini anoma bi sori obesi anoma esu so ani ami nim ni nti a obesu sa adanko say okay eni odi ye ntwa nto omgusu omukasa na anoma ne san bi si ho no fira se odi twetwere ho na adanko ka kire mami ni say eno abena o mami ewu na wo papa suan no osu kromo fo so mrante ni maba wan su baba na ohin o kromo nso di tumpan agige wo mami nti sisi asema ato na no man pese obekye se o mami ewu
hwara na maame sɛ ɛne ayi deɛ na me kominchi to sa ne mma bɛyɛ sɛ nso asensia no di n'akyi ɔmo kɔ nso a ɔmo ansimu ntɛm ɔmo simu anwummerɛ kuro no nso kwan wa nam fam saa ɔmo bɛdu dua kɛseɛ bi ase na nsuo sɛ kame nsuo kame yɛ nsuo tigui na ɔsɛ ɛne ɔmo yɛ ntena dua yi ase ɔmo ti dua ase nsuo yi bɛti ɛkɔm ne ahokyerɛ adeɛ kyɛ na maame ne mma nyinaa wugu dua n'ase na ɛsiane sɛ anansesɛm ɛmpɛ sɛ daakye biribi bɛtwa mu nti adeɛ kyɛ na maame no ɔne ne mma no nyinaa afifi adane matatwene nti ɔmo dane matatwene saa no ahoma yɛhe na ɛfa nso ne ɛbɛbata dua yi na ɔmo nyinaa fufuru dua no ɛni nti na sɛ wobɛdu dua kɛseɛ biara ase a na matatwene ɛtwitwiri ɛfufuru dua no osi mu ntɛm a kokudu ntɛm na anansesɛm a metu yɛ yi sɛ do sɛ nyɛ do ebi nkɔ na ebi mmra de so amanfo yɛde so a yɛn yɛtiefo a mutie yɛn nyinaa enti no etiefo a mutie yɛn sɛdeɛ ɔfa ɛde anansesɛm no ɛto yɛn anim no sɛ yɛdi nkan kan yɛn no krampo no baabi a na ebehu sɛ adanko ɛbɛ mu no yɛ ka sɛ adanko ɛyɛ badwemba ana adanko nso yɛ nyansani esan sɛ nka adanko ama mesra no ama nkaboa anomana mama mesi ne dan ne so anaasɛ ne dan anim no ama ma yɛ hwete ama mesu a ama adanko anche no nka baabi a anka adanko krampo no ka ɔte sɛ aboa no su no nkɔbɛka kyerɛ maame ne sɛ eno ɛne ewedie yɛnkonkoda na yɛndwen ho na adwendwen ɛwɔ sumye mu enso esan sɛ adanko ɛyɛ badwemba no nyansafo nti ne hɔnom na otimi nya ho mu a yɛde ma no kyerɛ ne sɛ ne maame ayɛ den ewu na mpanifo krampo nso esi ntwene so ɛwɔ kurom hɔnom nti saa na tie de a ɛne maame no ɔka sɛ ne yɛ adanko wakyerɛkyerɛm dae mu anaasɛ wakyerɛm a aboa yi so yi mu de a na ɛwɔ sɛ mehwɛ na me ne me ma nso yɛn so yɛtu bata na ɛkɔhwɛ yi nkyi sɛ maame na wawu no yɛnhwɛ deɛ asi ɛwɔ akyire na esan sɛ enipa eduru baabi a na hyehyɛ yɛ denti ɔmo ansimu ntɛm ɔmo ankodu ntɛm a nsuo so kɔtɔ ya owu ɛkɔtɔ ɔmo kwan mu no anansesɛm nso ɛkyerɛ sɛ esan sɛ yenya asɛm ɛka ɛde fa ɔmo ho nti no mu wuye no nso no ɔmo dane batatwene no ana ɔmo de ɛfufufufuro edua no ahoma ɛyɛ batatwene no yɛwɔ hanom sɛ mpanifo wɔ hanom sɛ ɔmo bɛkyerɛ batatwene nim no na mahu ne nti a ɔmo wuye no ɔmo ase anhye koraa na ɔmo dane batatwene a ɔmo de afuru dua na sisi a na etimi nya batatwene ɛwɔ hɔ nom no mpanifo bɛkyerɛ sɛ de batatwene no nso yɛ den ɛtie enti nana kwa Otuo amembra wo so na anansɛm a ɔfa editu dwa yi kakra ya ma kyerɛkyerɛ mi na nso fa kakra kyerɛ akyirefo so na akyire ɔmo nso embre mu na ɔmo fa ɔmo adwen kyerɛ embra Otuo me dase we anansɛm a etufu yi pa na de ni ka meka se anansɛm ɔfa to yi de asɛ menka se asɛ ɛsan sɛ me ne ɔfa nante akyɛ kakra nti ohu sɛ ne mesuban no ɛteɛ sɛ yɛntu kwan na adwo de me na me di kan baabi a me kuro mu yi osu na abompe na metimi fia no mu no nsia anwumre no nsia emu sɛ ba kodu bre sɛ ɔfa asɛm a ɔka no adane afutu ama me ne pa nti no ɔfa me dase ne anansɛm a wato ne ne efi na ekɔ me kɔ me kuro mu abompe a be kontem nti masua bibia fim kyerɛ sɛ nipa bia no woyɛ bibia na wabɔhye ɛsɛ wasi mu ntem akwantu anadwo akwantu da bia ne me kon so mfi na de afutu yi de me gidi sɛ Nyankopɔn bɛboa me masakra na makontem na baabia ɛsan yɛ me de bio ne ahohare bi eba mu efi aboa danko nkyɛn sanse yɛhwɛ aboa adanko su no yɛsɛ ɔyɛ aboa ɔyɛ badwemba onim nyansa na ne ho san yɛ hare bra no mane su wie ya pɛ ɔde ahohare ne ka kyerɛ maame ne sɛ eno o maame afiri mu ti ntemara so kɔ na kɔhwɛ wachi ama yehu sɛ ayampa sɛ aboa danko su a yɛ kyerɛkyerɛ mu anse ne bɛto ana nsɛm no adaadi ama yɛ no kure gyina adaadi ka weka sɛ konto pono weka sɛ me dance ni wa buchiri enso de ana nsɛm de dance ni na ba yɛ nkyɛn pɛɛ nti ɛno nso yɛda ɔfa se wɔ ho na yɛbɛkɔ so de asua deɛ yɛbɛkɔ so de asua deɛ sabri atiefo mu so obetimi abam na ɛnɛ
anansema yɛde etu edwai ɛfa mami a na ne mami otu kwan no nko fie hu wɔn so bode wadwonkyerɛ ɛde aba mbie yɛ so amanfo kra ahyase ɛfrɛfrɛ me pa cho wodi ni ba bia wo frɛ fie o Ejemo so mama agro ne adwuma pa mo yesu adwo so ene ya nchia oye enti ama nchia no kwa wo bi ade fa ye ade da ko se adwen da won oh ofa yetio ana system ya ade bi a tete no na se na ye ni ba bi akonti fo no ye se wo mo edura na adwo a no ma frefen kola ayese anyese no ma katre ye femu aba ana nsɛm ade bi ye femu aba afutuo wom nya asɛm wom ana afresem so ebi wo se ma afresem eti sa wo ye obi na sa ye bagen ba ni ye to ana asɛm kyerɛ wa wutimi femu aba ana asɛm so na akasa no so ɛkyerɛkyerɛ ye eniema bi abrabo a ye bɔ wo wiase no ɛkyerɛkyerɛ ye nani so eti sa wo femu aba ɛboa wo ama asuti bi bɔ brapa ɛwa asase so ana ɔtwe asɛm ase ɔtwe agyanka no ɔtwe yaboa bi a tiseke nsu atoi okwa anadwo ha bedu baabi no ɔtwe ebutu hɔ a wa fort sɛ esi oni baabi ada yes waye mobro wa yes etina ye ka ɔtwe agya wo ye tise ɔtwe agyanka da na nete ana adanko so yaboa bi a ne ho ha na tembia sadanko oda na so no ejirigira ho otie na chi ye ba otwen na so de ebeba eti wo bedru no ho no no wate ne ye ba no wagya ne ye jawo yo ofa ye dase pa eni onso wadwunkyerɛ ne kakrawa onso ode ebre ye dase nyamisha telephone lines no 0201 eno Vodafone 0201944485 0201944485 na MTN 0554820910 offer ana sema odi me bacho ma obi aba so me fa no emdem tisia Tete Wobi kan ye eja me bacho twe un fi ofi no kakra ma me Tete Wobi kan Tete Wobi kan me pacho dwumo fidie ne kra ma me wai na o se ma so wa pacho me me pacho odi ni bia o frefi me pacho ye femi titi ni ka se fikotes o dan kotes titi o dan kotes ma so ma yenti o ense ana se sem oje mudia ba oni premu papa ma ya de pa ya dase parce que last week ni me kai plan isu so na ne ku school ye to na system papa ani won penimfo a mo to na system bi kire ena na system so manyansa efa ani famu ake famu aba e di bobra famu ni nyansa di fun e di bobra ba next say no ene television ni sa ni mani ma be funye ma ba ni e se nkwala e ba kra ni ma je ye fena na o ma ti no but omunya ni tani bia ana sembe tien abo mo anu na obi ato na nsem a kire mo hu tani wiase because ni me bi ho sisi tete no na pani fondi fa ho na bi anansem na bakaka mpese ne kan anansem mo so be to na nsem bia udi kan tete ene ni tete adi ko na mo so adi wi ye wona nsem na me to ya di ambe makwan ena nka mbebiem na senka yen so tifu yiritin aba studio hona e ambe invite ni pebi onwo papa se ti ambe pa abe tubi ake intima fo ya nka breso an we invite ni ameba ye bema ebre na etiefo mo so ma ba no ba beto na semna kwan pa to abodi kokko bodi ayi ya ebe ba ye brilliant no ye be sheda atunsa efre etiefo Geda sipa nyame insha pa ebema ebra bem Tete Wobi kan e pa cho di ni me bia o frefi pacho
Ngosra ba ni e ka se fi oda. Ngosra. Yeah. Ame pa cho yeti o. Yo, min shira mo pa ni ejuma pa mo bo. Yeah, that's it. Mi sha so. Ana se de se kasa ana se samu a ana si obi a won se bacho obi a nani ati yi papa ena ye show no so ho edi bi edi ti ye ho fo nti se ye ka na se sem no a I think say eye ana se ni obi a na dwen mo epi papa nti se ye to ana se sem na ye de ka wa sem de eye asem ene ye de ka asem na esi etwema na ase bi ana se na ye de ba ono ye obi a nani ati ni ti no ono ne wa asem na ye ka nti se mo cheche yin si na se yanso ye ni age wo ho pa se da ne da no mutuni ya kire yin si eti nyame nshira ono wa panfo e wo studio nyame unsha wonso wani obre ene odaja wo so de frɛ yen edasifa nyame nshira yo sabre frɛ no ba na ba me frɛ ofrɛfo we si na yemfa ofrɛ no nsi hanum si ya titobi kan kire me ba chawdi ni bia ofrɛ fi na wadwuma fidie no nso ama me kakra na wo sɛ maso a naka ai bata chene no ha se na kameka bata chene ya huma bi a etin tete no naka eno na abofo ekowura mu a omri chichire eniema ana no so na naka yempanifo no so womo ye bibi ti se ajokuo ana enso a ena no omde nwen ibata chene ya huma bi a etin fa na sei eniam enua yebubu ni ntino yehu batachini bio eda ma se ya adwenda ho ne ma sa adwenda ho eda se pa nyame insha sabre ye de frɛ ne ebesi anum se esan yembre ne ntino ofa batachini na nanka ye ba so no krampo na adwenda ho ede emu nchemu nyina abre no esan se sabre se oka batachini na obi gina akiri a ye na adwene mu kese ne onti ase onim ne ye pese ye kampo na ofa adwenda ho so de kakra ede abetu so no ti sabre aka simano enso na nusia bo nusia so bo ayi nusia kase ne bebre mo afiampofo ani kokko ni kusi bo adu omo aye krado ha no se nti sima ofa yo dia me kan se to kra na fe chia na yo anansem mu no na me to ye dia me pese me nya moti ase wo mu ni se futuo kakra ye fa wo mu ye me fa futuo mi ensa wo didi kan se wutu kwan a aya hwe wachi maame no tu kwan de ne makwa en ko hwe ne nchi a kanema ko medane matachene nti wutu kwan a aya hwe wachi de to so biu ese se wo ma wo be wo mba bie kro bia wutu kwan po na akotran kran kuma se ni ade a wo ma wo be wo mo ho no fombra wonchi se wo fia boabo fombra boabo se wo fia kroso a fombra kroso na akroso fu hu sampa o mani amadaachi bi se uni ho a kwala na tumi se o ma bo machi se wutu kwan so a aya anko anajo akwantuo no ehu ene am robbers ni ade attack bi hu na anajo yakoto ache so ni akwaji usika nti aya wutu kwan a anopa na wutu kwan sheni ho nantie nti usim chike ade anansem no ye koso ato a kebehu ebeto anu bebre afa ni nyina ho nti de metumi an futu a metumi ensa metumi afa no mama me nchia Mr Fum aye friend yehu abehwe o Pentecost kan so papa me chiao Mr Ata nso me chiao tibongu Sovia me chiao papa afa me nchia ko ma miankasa mabusu apani kwa miankoma papa da bia ze na fidie da abozige a otia anwensem ani ono so ye pani pa ena nana adonte hini nana antwi apewu otoso me ensa adonte hini ababo nana me chia mu nyina afa me ka ma me na ama onso wati se wo to anansem a kire wo ma Julius a aye nto che mu kwa kamikrum che wi enya na nsem to anansem pa kire wo nkoto anansem bia na acheche asere wakosi ahwede so na ahwede twa ne nan ena okosi mokoso ena mo ka ni krum no te che mu kwa kamikrum che we nya na nsem me na ama ni woni wani tira na to anansem papa anansem papa kire wo dasi yo dasi na membra na nda kwaso na ye na nda kwaso minti Otuo me dase sene de bia me kan se ya mamre no eye atase nti bra Tete Wobi kan ma ya kwanya ma ye de acheche ni mo kakra ma esua bi no
me ma this ready what if no say the bet no yemfa ni dwuma anansem niema etufo esan so ma yehu abrabo mu niema kakra nti no utie bia na wo de tu ho se na ebe ya onka achi e wa abrabo mu na amigina so se na de bia me ye no achia akwa achema bompe me ma me adwata na maba achem aboabo abechia me yere kuyampoma me ba ama sedane be ma na waba no me chia madam bako o salvation primary madam Victoria me chia salvation teacher fu nyina no nkusi akan ma yakoso ya ho de hweye obi antimi ahye aboabo presby JHS ye hwe ye mema ye gina na so nti me chia KNL fashion so aboabo Pentecost Street ho no wo chia mi fiura nti ma me so me chia mi fiura bi dafu ni hu abehwe fiura with swag fiura papa nyankopon ko so nhira na omma nkwatenten a ahodi ewum me da atiefu nyina ase jo atiefu nyina so eda mo ase na das ne anasisem no se de ye beka no se na kwa ne do so pa no ye hyase ye na ohwetwe mu ne ye toa so na das ne ye be san so aba so eche se emo no bia ye de omusu agina ono ma nipa wana nsem no emo no do so pa na wu bi ono ma ene omo eboboro so no ebia na wo no wanya o chefa wo mu das ne ye de beba na ye wona nsem mugu na nsem mugu ye ka se mugu krampa ya na eye den ye de ebebre mu das ne ye de sanchechemu nyina ebebre mu na ya san so e de na nsem ni bi nso ato ho no se de na ye de bi tu ho no ma ye bobo hu a ye kire se anadwekwantuo enye ana wo a utu kwan so a wonko wachi no wonso eno so enye utu kwan a wo se wo ye den woko wachi ana anadwekwantuo eno so na wayi afiri wakwan mu nti na wo se ne e besan so e de na nsem no nsem e de atoa mo so sabre aka simano miensa na no nsia bo no nsia kasefo no ejina ekira no nsia ma ye krado krampo a o mabet na se e de no nsia kase no abremo fia fofoa oni koku anim kusi buodum ade no sia kase no ebrem eti dasene yedi ebesi yedi nina ebesi aha no se sabere mi am di dwumadi ho chiame ye frame Otuo Acheampong se uchiame abonten na ofreme apuza mejo so kama na yakoyenim nyame eyaduma dasene yebehia imo bibia. Bye-bye.